de semamba mamunyina aha Emma mwakwa bade Ahenkan 93.3 FM so braso so memu nsamo yansa kenewie yesi ni se koso de baso mu akasiebo eni nyina de frapo ye mantam no emo achem abo ba bia yetie ye Kuafrakuma Studios Kuafrakuma batampani studio na yete a ye ba betwe ne srenya basa ede ama wo na busuansam no de wo betie bi enesem Energy Committee wa Ghana mrashe bedwam adi o sheketi ato ECG fuas wo mfa timetable mbrotom Ekuo bia wo mo ewo UK abrochimemu ayenhwehwemu ewo amanya wo mo amamu okoye pa ewo bibrem na Ghana ye to so sen Akwasi nyanta chizu kirebu se wakoyi number bi awo ballot papers wani adwoso gaga to ga ombesi atwa na 7 die mu odewu Owura bia wa ben ewo amanyosemu nsu kire se Odwa lanchamaten ene Abu Sakara womo akabom no ma womo ndwen se abato yafi wom betumi adi nkunim Goro boy se wo krom hanso owura bi kire se wom ho be kire wom pa mmampa ye so ne mmampa ye munya den se John Dramani Mahama womba wabanko ade a enuoma betoto so ye pa Ghana ban apagya koko buomu bum afri 1300 meche wayi 30 million or the 20 million and 70 Ghana dachiri and I'm so Ghana phobi akasa fa ho Ghana de shimamba nsam na foforo ka ho na yede ba besomo ene awia yi na mayafa seda Emma Masha Beauty and Training Center wonum na eboa asoya sen afi so de achi o Facebook live hwehwa Ahenkan 93.3 FM on sabe kanyen fo adwenche to on mo uwi ahye no like kama